Oh my. I lay your bed of then I say I was a subscriber. So I won't subscribe to a friend. Subscribe what? Yeah, now you're fit. I almost watch the other social, but don't subscribe with you. Subscribe my far comment to brand name and notification bell. So send a bear the video for 2 months on Sabaka. And that's the idea, Konya. You will see a cancer. And then young come I be dinner a official. A dear dear what you go eba. If you're bar, and if you remember. If you money be casa, and if you money be here. If you be money be inside, and if you be money be ano. And then my baby are 4 years and 4 kukudama mo for a bed dim common now, but be an old no yet, own crock or yet. Be an old yet, or your own one, and then Nabutinity. Me charming Abba. Ne my fa, my baby are 4 Abba. O blue pantam, or Robert Nancy. Ne Martina baby Roman Che, Robert Etio, ne President Cancer Rollins, on a soa. Me charm over cover ya. Subscribe mammy na ya she me charm over. Onye twe etwa mu bon awrade nyim fie so etwa ehwam na twe kote a na eba etwa wudi a unya lock etwa bu a wudi a unya lock kote a wudi a nhiraba kote bi ye fon papa kote bi nyanum kote bi kumtwe sa kote ne empalitwe adon nti amen awuja adi akonya wati empa go na na ja ebeji oh na mai boy mumra obi ni ayi Martina mache mumra shege abotom power shege obiri dada mama show aish ye mama ni chakremoni akola animonium yeah enkremofo Allahu akbar atabil Allahu akbar classe Martina baby Roma niba ye oba nwofadua 60 I'm 60 years I go be like you. Tell ye. Teno. Sa to say pa ne oshela o yin say togi. Abu mafuso. Kwai, contract. This one is necessary. Translate na generally say one say ya ma odi awe. Abu sia me mai mo fe. Obi a wo sa aduma. Obri pantapa mo petri bo papa opam ofa osa obi pantapa wa big mistake oye home delivery nyo boati one de tie oba bu boati ana nsan boati ano uti ano yo ya dabi ne nsan no ye papa ofro obri pantapa number na 050249 609945 ofre na oba be ye home delivery ama Martina so aduane papa aduane a honga magi enkam aduane oye natural spices oye ayi monko awerewa na aduane papa aduane bo wodi abatafo nsata ye obonde akrantie bi ene abunabunu ene abenkwan papa totobi gu ena oye continental dishes oye jollof oye fried rice oye pizza oye aduane bebebe number 0243 55 43 65 0243 55 43 65 ofra bibia be wow ana ntoma papa sabe ayefo aye kente die se wan fra papa wa big mistake kente bia ni shem enye papa ope kente papa ofra nkansa nyansani a obemma kente papa fra oyo panini bi wo hwe uye ekuo bi na opese mu twa kente a ofre Prince Rollins normally 0243 42 48 ofre na obenya kente papa ene obiri akwaba yeja Martina akwaba yemu mo alita mo che o dem oza se wo ba che we igaya no sisi no na se o twu o sisi o twem ya o so mo che ba ene the topic da ho ni se awali kuo
ɛdeɛn na ɛde ba yaw awalekuo ɛdeɛ me nkɔ obi mpantapa so memra so obi awaleɛ eguo dɔso paa o yɛma mu a ɛdeɛn na ɛkɔfa ba ɛyɛ nteteɛ pa ɛyɛ kasa ana ɛyɛ deɛn ɛyɛ nam tire tiefoɔ ne mu adeɛ dia awalekuo ba paa yɛ nte ase sɛ mo nipa mienu no mote na mo ntem ho ase a wan sɛ yɛ obɛma bi wɔ ha no ne fie omumia me kra me yɛ ɔbɛyi me ba me di paste to na umia mfimfia me ba na mbuofu papa saa me paste bia me mia firi to okay me de to na mba na wa mia mfimfia me buti mu first time bia bi enti obi wɔ ha no ne fie ne mia na mfimfi ɛna wo so bɛma na umia firi to okay nti wo no mia wo to na ɔde bɛto na ɔba na ɔso bɛfa na wo sɛ wa mia wo mfimfia na ne buofu da bia anti ase ne mu nti ase ne mu ɛna awalekuo ɛyɛ nneɛma bebree na de ba okay aya yɛse ɔbaa bi nim aduane no a bɛma bu a na yiri nim aduane no a wonka ma obi ante da dabi efi sɛ de ɔpɛ wɔ awale mu nyina onye firi ɔbaa no nti nya aduane ɔbaa ni nim no anti na obegya no okay ɔne na de bɛtena ɔno abetumi akyerɛkyerɛ ɔbaa na aduane no a minim bla bi a na fie tifie baako na yiri mpaapra bla ne tim sɔle no mmiɛnsa pla okay etifie no no mba sɔle no me sɔle ntampa anti da bia na me ho no omba sɔle no wapela wie no watwe adwae ontimi ne ire ne nkɔkɔ san sɛ ade a wɔpɛ wɔ ɔbaa ne ho no wonya nti nya plan ne adwae twie no na ɔbɛgya ne yere to ɔno abɛyɛ ayɛden ama no okay nti obia awalekuo no ɛyɛ nneɛma bebree obi de to manim sɛ ofira adwuma ba sɛ bia nkofira adwuma ba ne ka ne yere ma na kwa aba na ɔmusa ne sɛ ebia na wokɔ yɛ adwuma mu te sɛn dabi na nka ɔma na aduane no mfa ne insurance wo ɔba no onya akyea se ya ɔte hɔ saa na wada ne gyimegyimi wonim sɛ agu awale no awale no agu mefrɛ nipa ne kasa ya ɔba na ansesa okay bɛma na gya no okay so nti awalekuo no ɛyɛ ntiaseɛ understanding mo adwene nyɛ baako okay we kasa fa we to ha we si da bi me mfanto me de beto a ba mo nyina mo adwene timu yɛ baako a ne enye wo mu no mutimu tena se na mo sese ehu sɛ ade we o se e ka bom ne ye ne sei okay obi ma obi a ne yira akɔbɔ adwaman wanka ma obi ante da okay oda so tena de okay eda sipa Martina awalekuo ɛdeɛn pa ne de awalekuo ba so wadwen kyerɛ de me tiefo nyina me ka kyerɛ tiefo ne sɛ yɛdɔ wɔn pa ɔmo so yada wo ɔmo so yada yɛ yɛnim sɛ ɔmo yada yɛ nti na ɔmo follow yi na ɔmo nkɔ so na ɔmo nhyɛ ma afoforo na deɛ mepɛ sɛ meka ɛfa saa asɛm wɔ mu sɛ awalekuo no egyina nneɛma bebree no ha kyerɛ mu ebi yɛ eni a ɛtra ntɔn wɔne ɛtra ntɔn so wo ade ɔbaa bi wɔ hɔ a ɔne ne kunu te dan mu a ɔfo sɛ ɔne bɛrima ne te fine ne kunu no obetimi ne na akasa anyhow okay simple because ne kunu no ɔne ne yɛpɛ okay sɛ ɔne bɛrima tena na wɔn afɛ buo ne anidie amma bɛrima nyankopɔn de su bi edua mɛrima mu sɛ so wɔ sɔ ketekete sɛ dan kora na obu ne ho so yɛ bɛrima okay nti ɔbaa sɛ ɔne bɛrima tena na wɔn ehunu ne sɛ ɔyɛ bɛrima nti anidie bi ɛwɔ hɔ a wɔn kɔsa ɔde ma na etimi gu aware okay ɛtɔ so mienu mɛrima bɛrima bi wɔ ɔfɔ ɔbaa ɔfɔ so aware na ewie ɔbɛ ware na deɛ dope bia na obetimi ayɛ okay ogya ne si fie ɔhye mu asɛ ɛyɛ dan na ɔma fie ogya efie nneɛma bi ɛbɔ ɔbaa ne so ɔbaa ne sɔre a wɔpra osi nneɛma ɔno aduane osiesie dɛm oyɛ sei bɛrima no fo sɛ ɔyɛ bɛrima ɔyɛ bawusu ɔno na ɔno so bɛkɔ adwuma akɔ akɔpa aba bia na meka sɛ ɔbaa no so yɛ adwuma okay ɛna wɔyɛ saa nneɛma wɔ nyinaa uyu asa be dina ka ho uyu a na wasa ba be dina ka ho ɔnyɛ ɛyere ɔyɛ housemaid okay ɛba saa etimi fono nipa no okay ɛma ne gyae aware okay aware gyae egyina nneɛma bebree so okay ya wadwen kyerɛ sɛdeɛ ɔmo nyinaa ka no ɛyɛ na maamentia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ
said your moye no kosunya ni saa na omo subscribe no more won kan che omo hwe no mu ze yisua de bi wo lay your bed official said ye be ya e tumrika but ya mi papa koku pokusapon e bishop pokusapon Okay. da bi o bia no papa ya tia o pemso there was see o ma necessary bi da bi o bia so ya tia no Okay. our good there ejira no ma bibiri so na physically and spiritually. Okay. Okay. Very good. Be a home, I know. now the ya egu aware more. Siatra. Okay. Any person coming. Any egu aware more. Okay. You see, a man do na trimu say. Bear man and ma a shell bar. And this oba no kra no betimi aboa omwa. Okay. So was baby I didn't go to see if you compare oba no kra do na shiri 3 1 and this oba won na started the kra and I come di me o. Yeah. Me pesca ko yesi yo. I know the men pay man kasa asem. I I know the men pay man. Okay. Okay, so we are not. I know the men pay man. But them had a comment the enti on prema They na. now open. I regret your men pay and say. If you are the bon fit ase. Okay. Bible me yet ase say. Mhm. Bema, one na wani mu fifire so. E na de be hwefi. Oba so be nyinsan bo so menkom. Afa ya wo mu ene wo de awo. Enti sa woni oba ate, me nka ase so oba wo bi a eni se obo afi. Oba so wo bi na wo kunu ni bi a e wo sa wo boa. Okay. But if you burden enya wo ba. If you better, you want. If you burden ejina ho ma bema. Sana, what? Sana me de mi hu no. Yeah, what? So you ma kan. I mean ma kenkan. Okay, dear. Ma fa me glass. Nanino. Ma fa me ni am. Okay, kan Genesis. Eti e miensa. Ni chiche mu dum kono. Unim na asa ga ka. Amiti. Unim na. Kan se obi a no obi nim ti kan. So obi nim a, kan. So, okay, so you go on here, no, Onko kan won kan o. Da be kire no. Wan ka se obehwe obeye adwuma de ama obe di o. Anka so be mo oba di o. Oso na nanim fifire so. E de be didi. E de be didi. But I saw no ban with E ba me bo. And na nanim fifire so e na be didi. Ori e no amana anso a wo susu wo ba. Na ja sa Listen, so oba no branch right. Enye oba de sintidua na e ba ne so na namba ye. Enti no me o de do me o mu no. Bia de no no. Etu na wani so na be didi a. Tie Oba no se na so do do bia. Also, I'm going to say, yeah, Tom, Roman, and a sofa. Adia ni alaji. Tie show. Come one. O to for Yankopon bo nipa. O bo nipa wie no. Ansa no obebo oba no. Oba oba no ka je say, wo na oye ne seso boafo. Okay. Joba, what na oba be ma. Don't Enti kasa fra mo kan say be ma be ye a. Ejina be Obama paso. Oba papa na ya kana ne de. So what is it? Asamba na wo kan. Ya no ne kire say. E wo sa wo di fie be. Enti tie ye kan kasa won tie ase na no kra ne ye kan. Na de wo mu ni a enti akogina say be ma na wo so hwe oba ni. Oba ye na dwuma onyeska. Be ma ye na dwuma onyeska. Enye sa. Enti obi ye adwuma ska adwuma na diskaba. When I ka so oba anya adwuma. Oba ye adwuma. So, better say eye wari wi a ye wo asudie bi wo ha eye a na ye je aguma ne so. Okay. Nti ba na ye sa asudie ni nyina ba sa wonya kwan anya de ben enko ye adwuma. Nti wo na wo ye ma wo no wo na wo ba be fa ne ho ka ni nyina de aka wo de ye ho. Okay. So we say the ejina no. Okay. Nti e no na ma obema wo na wo hwe sa ne o ma nyina because wo no benya kwan akwa adwuma oba ne be no aduane obewo obe sa no man kitenkitini nyina o na e ba be do nya kwa anya de be enye adwuma se de o ye no. Okay. So obe ye adwuma bi kura na e bi aye adwuma bi a obe the time wo de be kwa adwuma no kura nye the right time. So ati ase e di sa no man kitenkite no e wo so o moti ase se e sa na tinti de obenya no
ɔde bi totɔ ne pampers ne ade no na nso aduane ne nam ne ade na ɔde yɛ na nso wo tɔba ntare bi wɔ hɔ a na nso wo tɔba ya wo kan ne san ka me no wo ya adwen ba sa anya kan na ka wo dia me ka ne tse ɛmaa ne bi wɔ hɔ a wo se ma ne bi wɔ hɔ a mo pɛ asa mema na hwɛ wɔ mo na ka wa na yes I am me say wa frɛ ɔmo no ɔmo start kura no ɔfrɛ wa ɔse kɔm de me credit song so ade ase ɛno na mkɔka ha so ne me nya adwene unja ade bi so egu awale pa ensa no because papa bi ne yerete ana ono oba ni nya ntokwa ne nipa mu oba ni pia kwasia oni me da na wusu yes wo ba na wusu aboa ona se amafo muti maro onu atop manga unju se so ka de ya that dey offer me twa no oba ndokra ye hono na ebisi mu ye hono na ana maame no koka kire papa no ze woni nenu to ka kire so nenu no so twe kankan oni makwa yin to oni no te tana so na wo ne to fa no so ka say no ka kire na so ka say ja no na say ne papa dey right wo ne no so wetin ya ni nenu dia a so say atenka so ko to ya na wo ne to fa ne hwene onse awale entiase o entiase pa entiase na gidie na sacrifice gidie su kan kwa ko be ma bi o ne ye tia onyi ni eno correct e ma no so na yesa pa o unya kokra hwa na frɛ o so me fa ofo da wa shi abe mo ye ni konfo da da bia no de da ba bi na ma no de no waka se o no ofa ke o ai wo da wonyim da no ne ma yesu aboda amase yesu bi ani so obeda na bi no na be ma bi kra na yire so okọ ba bi ani na ne yire no wa che wo ofre na busa se wa kodua ofre ya no ti so mo pa ye hwa pankro no ofre ba ni abes ana oba ni se me pa che wo na wa kodu osi an no oba ni si yo mi da nyame asese wa kodu ene ya me chia ba bi ani ahwa pankro no wa na lady ni ka phone bla ni intimate na frɛ wo frɛ sister nso so won na so ko ba bi ani o ya pa ya hwa pankro no na so ne me chia hwa pankro no ba bi ani hwa pankro no fo kan ye tia akosi bro ni ba yo to phone se obi akra na yeso wa akra se obi didi akoma na mtuna na sister ni si mu nuku na bla akosi na o ba da o mi wa saka na ba ebi a etinachi no ba nse bla akosi akra no sa wo na mu na me sa ba wo se wo jina ha nti na mse me wa baba na jure ba ko so wo se mi jina o friend wo se mi sa nti me so ba ka so sa mo nkra ne fu bere bla akosi o lele flow o so lele ga mo ha adwen do Africa bla si ma ke se fro o sa na so wo na fu nyina so mo di be me jano se ma me frɛ me number me ye o fra no atro cha stela se di wo fu ni ne yire dia no cha stela wa ko ye vivi mu se o mu nyina players GDA ena eya no ma bebre wa se me twa to fa wale ho o ye oba ni bi ntiekiem ade asem na o ka kire oba bi hwe se bi na no ha no o penamfo sem dibi woni ni kunte bia o ka kire na danfo sa de ne boa emwa oba woni ukurotia susuma enkofo nti muntem asem okay ofa me ni mikunu ye bekopa he wo beti ntokwa na ba minchire woda me mikunu se no pesa de wo chire me sa de ntokwa na sa tata watwe wura de mma wonchire mu da okay me na ye fie wo kwa me ni mikunu ko bi twam no agina ho a me pamo o passe obi twam ye ko sa na de ne pan ya butu won atena se me pie ba na so ye de sole fa pan na kom konsa se obeti akoka mikunu se wo de wo dam na e wo so no wote ne ba bi waka ho ma nam se ma jai ne nko bi me pesa ade no woni be ma atia enfom so we nipa ho susu kire mo nsem mu kire oba bi wo woni ni kunu asem obi ani eno so dia wale go ba enamfo sem afokubo emema ni so bi ha adwen o ne na danfo be ka no tie mo me nya abotre wate
na me sabra na meti awale ase no na nka madwene mu do se na ka me hunu nuama bi ka bi anka me da shote ma wale ase enne na mahunu mfomso nkitinkiti bia na wo se nka me meye ebi se bibia obehu bia na wakoma bibia obehu bia na wakoma enuama bi wo ho a emema wo omo pa krokro eni kasa de wo sole wanu mu kasa tantanta oba bi kasa kire ni kuna wo be ma ne na artist ka be ye ho ade o mi se do be si na kasa me ma no mo ho ahomete na nso nyo ho abotra e be ba be ye wo nko a wo dia sa bele ne ho adedi a wo nko a wo nyamu wo be fa nchen ne be duru mire bi no etwa kura etwam a on fere etwa ni mpo ni wakodi be ma bi so ofa ne ba ye baako e bi ono wo be ye ma asem ankola bomu a ono atra sesese a first na me na me yire mielu enna me mayi ko school me yiwe na oba kura me se koma ni sika no sese emwa obo se wadwo na abaye wonko a wodia enti mum yenya abotre ne ehunu kasa se de ebesi akasa na ye behunu ye nso ye ho asiesie efi asiesie se de obesi asiesie dem oba bi tumu bai ne blaze na ode ase fridge so ade de na how sister mum yenya mema ni bo mo mpesa o bema bu awo ne na twempna kro ko ne dem a wasiesie wo kama afo wale wo betena dem wo beba na otunu magu sakatu why hosa santra ma wo aden e mani bi nso ni ehuni enti mum ye hwe ye obi so na motu mu tu enti sent wa ho wunwun this obi ka kire ye siesie ye hu ye wate mum ye ntiesie onye hu dewe a ye be siesie ye fie na be ye be hu se de ye be sia aye ye be ma no ya setena mu se de obesi ni nai so no edi Martina asundwe baba again how ka kire onua ma ye me ka kire me nua ma me fa sa akwan we so eche na na mampon he ma na du fi eje kuma na na de guy o na ni ati rough kuma apreko dia me ka kire me nua ma ne se oba so fro kosoro ne betini ye oyo oba Bible say bra ho ase na wukun enno mesrem ya na ewo mu say etoda mema bi niam bi omo ye no ya ahometie no kore but so kwa aware a sensuo gina wanum bema kra wo kasa bebre afa wo nsoro obi mu wanum kra bon wonim se wa ya akasa na wo beka but so ye bi a wonim utirimu adwene wonim utirimu po wonim nsusu ye mesrem madaroma omoni yeti Bible say ukun oba ukun eni uti eti mesrem mo miembre ye ho ase ema ye kunu ekunu no mo so ye srem Bible say mo mfa ye saa that say ahonyo ono anim se do si ye ma onim eti no se mo mfa ye saa madaroma mo fa ye nya nuama emama maame mo fa ye nya mo yere no sa mo ye ne saa mo nya mo hi bebire saa yesra mo enfomso ne de beba eba mo mi mfa nchecha ye ho ne yankai eda ye hia ye eda ye di na aware ne nto aso eda shi ya asema na kache woni na no e ma ni bi wo mo pension so oba bi wo bole ba na so oba ti o mani skan ko o ya o so ni hu ni eno so on ko krom ko to dress ma oba on ko krom ko to body ma oba so ma so o ye fe said ye kan ye say mo subscribe na mo share ma I know the important and ye mu nya pa na said ye disuade mu bia na ka ti onu aso se wo hwe bi ene ye ho na taye ene ye si ni ene ye nya contact for said ye bi mu choro ba no eye disuan enti no said ye kan no kure bema unya akofo obi na o se open na one ne ware a eye nti ase o se botem ho ase at least we dey munnim hwe kura no muni dim ho nkomo obi e hu de obi mpe na obi e hu de obi pe eno boa e ma ware ni tim but e na am say bema sori a kwa adwuma ebi kura ne yine oni ni nkomo akopem so obeba bem oba sori a ono so afa no ni o okọ oni ni nkoma edobi kura ba obeba no na bia we ada wo free say dia na beba
was saying, Commodian Kita, dear Biba, near was win echo, win eba. Oh, who's our partner bar? Oh, I go. One in a ding Comoca can now quite you to say. I don't know, and I've been body player, but it's Trimocrana, I was it. So, until no one can think it be a while. You find shame because our creativity. See, a room is a bed dark of the TV, so do dear. And Tessa. Dear, you know the door so snap that day woman. But Opa say you're the one who creative. Now they are shishim. Now video no more because the goes over Tewasi. Now so tenancy and why I say me of whatever I have. Listen to my crop, at a crop, we call her crop, say we could down. Nantia Siena, you have dinner. I had it. Into the year our real and you be a dear net. We saw more our worrying now. Was the problem be brewing? But they were retasso. Now we say, dear, we say now was a young man who could do no church them more. It to 2 more for her. But I could do. So we are not a name why. See, I know the aircon, if you cram our real and Yakon be until no. Omi as a sign and obey the monso. Aircon was on the wide and this idea. Almost over 4. I wish my foot to our coupe. Men are not better than another castle or to a friend in the park, and if you was here. Or so call or could be an equal coffee. Na can come on. Be with you could tell and say, and I hope you are open over the show. Do qua, catch your kuza okuda. Nanko. O crab, Black or see me cold go. Never Medina or tree. O crown of the man over the show. Then Paracas in my door of Banabo. O by eh. Oh, oh, and Mamma Yaman. Oh, yeah, Gianni, see what the car let you. And my young boy, but when you're over the end, may call as a marquess. The man will be an hour over. No more than see what no, or quiet. Good dinner and I'll buy. Also, I'm not down and ask for it. What all? I do want to bonnet. Oh, I don't know one. I do want to be also I was never to 7 or